Tea wɔ me me page sɛ saa mmaa mienu wei ɛnyɛ ɛno nko ara na papa no ne ɔmo kɔ out baako so yɛfrɛ no Ɔhemaa Dynamite ɔsɛ ɔyɛ DB ɔno nso koraa saa ɔno nso ba fie hɔ ɛbɛda hɔ a whole lot but saa mmaa mienu no a ɔmo bɛdii me ho fɛ Because asɛm a lady no hui a because asɛm a lady no reka no ɛnyɛ ntoro Okay. ɛna ɛnyɛ bosrɛmuka ɛna lady no ɔreka. Ɛyɛ asɛm turodoo ɛna lady no ɛreka. Me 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 ebi ato me ɔde ayɛ me da. The Seer a Ghana hafoɔ deɛ obiara ka The State Seer a yɛhu no sɛ ɛyɛ yɛ papa Prophet Ogyaba. Nsɛm a ɛrekɔ so wɔ ɔman Ghana mu ɛfa papa yi ho na ɛtia papa yi no ano ɔden. N'ano ada a yɛrekɔ weekend akɔdie na ɛyɛ Akɔnɔba ne ne nkorɔfoɔ. Na yɛfiri weekend no mu a yɛsii no Dwoada soɔ no ɛna ɛduruu sɛ yɛ papa Prophet Ogyaba a dodoɔ no ara edin a yɛde ama no yɛ The State Seer wɔ kwan a ɔfa so yɛ n'asɔre si fa, sɛdeɛ ɔsi hyɛ nkɔm si fa, wɔtumi bɔ kuro, bɔ din, bɔ wo telephone number, wo date of birth nyinaa, papa yi tumi bɔ de kyerɛ wo. Ɛnneɛ woba asɔredan mu hɔ na woyɛ aberanteɛ koraa, ɛhɔ no ara wɔtumi kyerɛ ɔbaa a wobɛware no ma wotumi ware ɔbaa no wɔ asɔrefie hɔ. Nti na nnipa hu no sɛ ɔno deɛ nka ɔyɛ soronko koraa wɔ ne nyamedwuma a wɔreyɛ mu ɛsiane sɛ asɔfoɔ ahodoɔ a expose baeɛ berɛ a na yɛ papa Honourable Kennedy Agyapong expose nkurɔfoɔ no, yɛ papa yi yɛante ne din wɔ mu nti ɛbaa ne sɛ wɔsi yɛ n'asɔredwuma no Ghanafoɔ bɛgyee ne too mu ma no kaa sɛ ah papa yi sɛdeɛ wɔsi yɛ ne nyamedwuma no ne kwan so ara no ɛneɛ wɔ nea woka no koraa ɔnsɔ so ɛno nti na obuo bi a yɛde ma no wɔ ɛyɛ asɔfodwuma no mu no na ɛso yie papaapa nanso adekye bi a ɛte asɛm foforɔ asɛm a ɛnsi a na kyerɛ sɛ saa da no koraa amma no nti na bɔre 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 a aba abɛtɔ yɛ papa ɛyɛ Prɔfɛt Ogyaba The State Seer abaayewa bi de ka si ɛna ɔbaa abɔnten de nsɛm bɛtoo dwa a na wɔrekyerɛ mu sɛ Prɔfɛt Ogyaba ɛne no anya agodie bi na agodie no a ɛkɔɔ so no bɔhyɛ hodoɔ a ɛwɔ mu no ɛbɛsi nnɛ Prɔfɛt ɛma ne nsa nkaa ne bɔhyɛ no Nyinsɛn nyinaa akɔ akɔpue ma ɛnam so ma abaayewa no rekyerɛ sɛ, sɛ waware no deɛ, ɛnneɛ nka ɔbɛsɛe nyinsɛn no. Sɛ wɔnsɛe no nso so deɛ a, ɛho bɛhia sɛ prɔfɛt bɛware no de aka ne yere ho. Na Ogyaba nso de to dwa sɛ, ɛnyɛ adeɛ a ɔbɛgyae ne yere abɛware no ɛsiane sɛ ɔne ne yere hyɛ aseɛ akyɛ. Saa asɛm a ɔkae na Ghanafoɔ bi ka ne sɛ, ah, na kyerɛ sɛ sɛbesɛbe o, nkwaseabuo na wode rebu ɛyɛ Kasi anaasɛ dɛn? Ghanafoɔ dodoɔ no ara na ɛba bɛ reactee, yɛn asɔfoɔ no bi abɛkasa. Na yɛn nyinaa nim sɛ Evangelist Mapate nso abɛ blaste no, ɛne Afia Schwarzenegger, obi ebi rebacke no, ebi nso so reka nsɛm bɔne de ka ho. Ɛnnɛ, deɛ aba abɛto dwa ne sɛ, mmaayewa mmienu asan nso ayi wɔn ti a wɔkyerɛ sɛ nsɛm a Cassie bɛkaeɛ no, nokorɛ no nyinaa no no, ɛtorɔ biara nnim ɛsiane sɛ wɔn nso, Prophet Ogyaba de bi ayɛ wɔn, na live so na wɔreka ne nsɛm sɛdeɛ live no ara so Cassie kɔkaa ne nsɛm na ɛnam so maa prɔfɛt bɛkaa sɛ na ɔgyina so bi nti ɔte nsɛm a ɛrekɔ soɔ no. Ɛnnɛ abaayewa bi nso aba live no so abɛkyerɛ mu sɛ adeɛ a yɛde yɛɛ Cassie no the same thing na prɔfɛt Ogyaba de ayɛ no ɛno nti no asɛm a Cassie reka no ɛyɛ nokorɛ turodoo ntorɔ baako koraa nnim. Anso ho a yɛse abaayewa bi wɔ TikTok ɔno nso so de dynamite o sɛ deɛn ɔno nso so ɔyɛ DB ɛneɛ ɔwɔ kɔ TikTok a na wapake ɛyɛ provisions na ɔhyehyɛ na ɔhyehyɛ ɔtumi hyehyɛ nneɛma ɛma ahu ne sɛ wei deɛ ɔyɛ DB nanso abɛtɔ dwa sɛ ɛnyɛ DB bia wɔno nso so ɛne Prophet Ogyaba ɛhyehyɛ hɔ ɛno nti nneɛma a wɔyɛ nyinaa Ogyaba ɛna ɛsponsor no ɛma no yɛ saa nneɛma no saa video yi ba bɛtɔ dwa no Ghanafoɔ ho adwiri wɔn wɔn se ei Saa yɛte Ghana ha nso nneɛma a ɛrekɔ so wei deɛ pantoma. Yɛnkɔ tie nsɛm a abaayaa no reka na yɛwie a dynamite deɛ na wɔn nso so de toa so no yɛde ne nyinaa abom de ama a nea ɛba a yɛapɛnsɛmpɛnsɛn nsɛm no mu. Tea wɔ me me page sɛ saa mmaa mienu wei ɛnyɛ ɛno nko ara na papa no ne ɔmo kɔ out baako so yɛfrɛ no Ɔhemaa Dynamite ɔse ɔyɛ DB ɔno nso koraa saa ɔno nso ba fie hɔ bɛda hɔ a whole lot but saa mmaa mienu no a ɔmo bɛdii me ho fɛ Because asɛm a lady no hui a because asɛm a lady no reka no ɛnyɛ ntoro Okay. ɛna ɛnyɛ bosrɛmuka ɛna lady no ɔreka. Ɛyɛ asɛm turodoo ɛna lady no ɛreka. Me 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 ebi ato me ɔde ayɛ me da. Wow. Ɔde ɔde Ɛdeɛ na ayɛ me da. ɛbɛtumi akyerɛkyerɛ mu kakra. Ɔde ayɛ me da. Ɔdwaba de saa adeɛ no ayɛ me da. Mekɔ na mepɛ sɛ metu kwan ɛna madamfo bi. Ɔde video bi ba abɛtoo ne page a na ɔrekyerɛ nkurɔfoɔ a waboa wɔn ama wɔn atu kwan. So me ne madamfo bi kasa wɔ Canada, ɛna madamfo no kaa sɛ menkɔhu no, ɛna mekɔɔ ne nkyɛn. Baa mekɔ no na mehyɛ uniform. So mekɔduruu hɔnom no, a mekɔɔ ne office, me ne ne bɔ nkɔmmɔ yɛɛ biribiara na ɔka kyerɛɛ me sɛ ɔno ankasa pɛ sɛ ɔboa me na ɛnyɛ biribiara na yɛde bɛnam Nyankopɔn so. Ɔno ankasa bɛtumi aboa me. Ɔwɔ nkurɔfoɔ a yɛ a ɔbɛtumi ama wɔn aboa me akwantuo na mepɛ sɛ mekɔ. Wɔn a mewɔ bi wɔ hɔ no deɛ, nnipa nam so okay. Ohun yɛ a Adɔfo nom, nsɛm no nea akɔtie ade aba no, obiara bɛka ne deɛ de afa saa nsɛm wei ho. Yɛkae wo sɛ ha yɛ Too Much GH so afei ne wahu me a, subscribe, like video no na hyɛ ɛfa ma me. Nsɛm a ɛkɔkɔ tie baayɛ no, Ghanafoɔ bi ka ne sɛ mmaayewa yi nsɛm a wɔreka no, ebɛtumi aba sɛ yɛ nokorɛ, ebɛtumi nso ayɛ sɛ asɔfoɔ bi na abɔ wɔn mo paa. Na ɛno na ebinom nso kyerɛ sɛ nkosi da bɛn ɛna asɔfoɔ bɛbɔ mpaa sɛ da bi a mmaayewa ɛna enyi mmarima nhwe no, nti wɔn ntumi nsoma barima ɛma barima nso nkɔ nkɔyi ɔsɔfoɔ no nhwe. Na wɔn deɛ, nsɛm a wɔn ka no, wɔn hu ne sɛ ɛyɛ nokorɛ turodoo, esiane sɛ ogya ba yɛ sɔfo bi a nanka wɔn kasa. Nanso da bi ɛka sɛ nipa dindinfoɔ nyɛ no saa, nokwasɛm sɛ nipa dindinfoɔ nyɛ, esiane sɛ na wɔn nim sɛ ogya ba deɛ, ɔno na ɛbɛyɛ the last person koraa nka ɛbɛte ne ho asɛm ɛwɔ social media no so. Nanso yɛhwɛ sɛ ɛberɛ a ɛstartee so a wɔn ka ne ho asɛm na wɔn ka n'asɛm no, wabɛgyina social media aba accept, wabɛ admit ne fault sɛ nokorɛ wɔn ara na ɛdii saa adwuma no, na mmom wasua biribi ɛde afiri mu. Ɛno na Ghanafoɔ ka ne sɛ ɛneɛ papa wɔnya nyae saa nneɛma no o, wasua biribi afiri mu, nti ɔbɛpɛ nipa na ne odu deɛ a, ɛneɛ ɔbɛkɔ so ayɛ na ɔkɔ so yɛ a, wapɛ nkurɔfoɔ ɔma no odu na watumi ne wɔn ayɛ saa adwuma no. Na ɛyɛ ne yere nsɛm a ɔbɛka ɛkora no, wɔn ne ne nya adwene, wɔn nyi ni sɛ ne yere bɛka ne sɛ obi abɛfa n'adeɛ na wɔsɛ present sɛ ɔno ara n'adeɛ ni, wɔnyi ni no, wɔn ɛne ne nya adwene sane sɛ ɔbaa deɛ, ansa na ɔbaa bɛka biribi saa no, na sɛbe ne nan gyina biribi so. Nti ɛnam so ma Agradaa bɛkaa sɛ sɛ ɔbaa no ma nammo sɛdeɛ ɔyɛɛ no wayɛ ne yie a, ma ɔma no nyɛ ne dɛ. Na ɔbaa biara no, sɛ ne kunu anaasɛ nipa a ɔne ne nam yɛ saa adeɛ no a, na so ɔsɛ wɔde akyɛ no a, wafa ne ho adwene wɔ ne tirim. Ɛno na ɛmaa Ghanafoɔ bi ka ne sɛ Prophet Agradaa, ɛnɛ deɛ wakasa, ɛsiane sɛ nsɛm a woka nyinaa no ɛyɛ ne kwan so, ne kwan so, ne kwan so pɛpɛpɛpɛpɛ, yɛntwa bi ɛmfa nka ho. Deɛ ɛsɛ sɛ woka no, ɛno ara na woka. Ɛno nti Ghanafoɔ akyerɛ mu a, nea ɛrekɔ soɔ no, ɛdeɛ na seesei tiremufoɔ yɛyɛ yɛn ne a yɛde yɛn ani ato asɔfoɔ so, baabi a yɛsi yɛ sɔfo, yɛ sɔfo no, seesei deɛ aba no, yɛrekɔ so ayɛ anaasɛ sɛbi yɛgyae na yɛayɛ sua mpaebɔ no abɔ ama yɛn ho. Na saa nneɛma no ba a, megye di yie sɛ tuo bɛtwa counseling ahodoɔ ne yɛkɔgye card ne yɛtua sika sei ne yɛtua sika sei, all in the name of sɛ yɛbɛhu sɔfoɔ no na yɛaka yɛ haw adi akyerɛ no. By so doing nso ne yɛtɔn yɛn nsɛm saa, because na wokɔ sɔfoɔ wei hɔ ne wantumi ammoa wo, the next day wobɛkɔ sɔfo foforɔ. Enti afe ne nkɔ awieɛ no, woakyɛke asɔfoɔ a wode w'asɛm akɔgya wɔn mo, nnipa a wɔn ahunu wo ntwom, ɛdeɛn na abɛtumi ayɛ? Mpanimfoɔ se your secret is your power. Nti wote wiase na sɛ wowɔ secret na obi anim a, wo mu odu bahwɛ sɛ ɛberɛ nipa ɛbɛhunu secret pɛ na wɔn nso ayɛ haha. Nti yɛbɛsrɛ sɛ nsɛm a ɛkɔ soɔ no nyinaa no, kasi abusua wɔn mo ɛma akoma ɛntɔ yɛn mu, ogya ba abusua wɔn nso nsizi fire. Afei mmaayɛ mmaayɛ no a wɔn mo bɛwurawura mu wei si wɔn ma yɛ bi pɛn, wɔn ma yɛ bi pɛn no nyinaa, yɛntwa saa nneɛma no so. Na afei nea ahyɛ afe n'ase na yɛmfa nneɛma papa mfiri aseɛ wɔ afe no mu. Na ɛkɔba ne sɛ nnɛ sei, ɔkyena sei, ɛnɛ sei, ɔkyena sei a, ɛmmoa ɛma ɔman no yɛntumi mfa yɛn ntoma pa mfira. Saa nso ɛne ɛbɛsrɛ asɔfoɔ no sɛ ba no counseling, yɛmpɛ obi ntena yɛn nkyɛn. Ɛneɛ sɛ sɔfo ketewa koraa ɔte wo nkyɛn, deɛ ɛkɔ so nyinaa ɛbɛboa. Na ɛba ne sɛ wo nko a wohyɛ dan mu deɛ a, sɛdeɛ prophet kaeɛ no, wɔnyɛ tabono, wɔnyɛ table so so saa nso ɛna wɔnyɛ dua, wɔnyɛ firewood. Enti sɛdeɛ nipa wɔ nka no, ohu deɛ n'aniwa fa a, ɔbɛtry sɛ ɔbɛyɛ bi. Nti no Ghanafoɔ, yɛbɛsrɛ mo, Too Much GH, yɛfa ahwɛsoɔ, yɛfa saa akonnwa wei so na yɛaka ahwɛfoɔ ne ɛne wɔn akasa sɛ yɛbɛsrɛ wɔn mo sɛ deɛ ɛkɔ biara no, wɔn mo ma wɔn akoma nto wɔn yam na nsuo ehuruhuruhuru a ɛbɛdwo. Nsɛm wei ɛna ɛfiri ɛyɛ ogya ba ɛne mmaayɛ yi asoɛyɛ ɛba a yɛwɔ a wohyɛ me, wɔ a wotie me, wadwenkyerɛ fa nsɛm yi ho ɛne sɛ bɔ mmɔden sɛ wode bɛfa comment section na sɛ dwa so hema mɛtena ase ne mabiebie mu ɛde akyerɛw. Yɛwɔ all the social media platforms ne so. Yɛbɛsɛ ahyia.